Yusua Yakamusa and Nawachita Santiama Brenia Pandia Conso Abaya Yadina, the Wetato and then Nasakisemo Yetina Watida Tiamsiachi Atnasi. It will be a answer. It will be an answer. They say, one more competitor and then nearby. Let's get your phone with the other one competitor. It's Matama, APC Bar, and the phone you jump for in a set rubber and Tinasi, Mokopa, the Mobusaka Tinasi. Yenemutate so baby a machine no engineer the one next one, the piano to be Kauchu, Sabi, the piano, we have from AOBB. Baby, a good so and Sabi a good so the engineer or yeah to see a woman, it's your pay a home and a year, a good so now a year when you, Madame, yes, and so now a boy. It's quite a baby. I am a man, the backdrop, no, the phone you can see this, no, and the different in Chemwa and the good so, the Koba, so come on, let me go try it. Because one by in our home, a copper.
Madam Kitty, Nabe Osham. Okay, oyamisha mopi yegeswa yeki aprewa na wachita na yeka mose na wachita die bloggers bi ewa ha fe tumeti efa tumeti isansa yewra itata onne domnim no ona mansa be no timpre de madama bloggers yi mumre ni makakra na fada yede ebeyi aprewa na yefa enkoma ye madaloma bloggers ewa any day now was your so na ya befa eda ede ebeyi ye mame ya bre wati ye wo ni wa bre wa katetie na afia pokuya ye ebeyi no Okay. Okay. Now, anything our Brazil council said, amamre ni amani council. Apriwetia eto for me. The Kuba with you mention nephew Popia when you are so free and then a young boy getting a watch it up. Said your name Satia Mamma near Mamma Paso. A question Piazza and another more. Sabi Yakuna and Neguskaya Web, Nesikaya Wabuchi, a son in Rome on a quality PCA. You see a penny number in San Blampa. When you met this Poco, what fast for Yara. Ye domine ku ni abebo ne so ye ni bia ni ansa ye ne ma wo to wo tima wa brase na wo to nipa ko ncheje bofo ni chata 1 na ba fo hire woni woni adum ni na sabie eni ebusu ake ti apa mo a yes bi dia che o ban ni te sabie ku sabie dan na afia poku ye ni edi ni na mo twedai wonyame ya dom na se Kristo o mefani wiase ankwa Eya busumi nom bronika sem asime sabe afia pokuya wonde wo eja na eja wo no wo ahene wo abedi sanse wo hene ni eno no nti abiwatia ye bedi damo eye nansa amamela kwaso sabe yasempo na yasena na no enya me kwan ye bedi damo nansa sanse wonde wo ni wo abedi eye 22nd May 22nd May and for yensen and so hamayo 23rd Sunday ni enu edikan madama abrewati obesi form sabi na before a private nipa bi ayatu en saya fra won na 22nd 23rd won na ebehwa abrewati eni echi ti yensen and so edana yawada efiada 22nd na yawada 23rd ni efiada eno ya soy for kakra nimpani bi ayatu en sa fra won na ba behwa abrewati a private view ti yensen and so emaye na 24th memendano 24th of May memendano eno na ye ni mpampon so pa no pa bi watia edom ni na ba behwe na ni achi e wo friends Newtown ofenso Newtown e ho na dom na ye kuku afri o man twa so be bia sabi na behwe de edom nim no ne ma me ni achi e ofenso Newtown 24th of May memendano sabi essence wo ya dise na this year's water payment and natural 24th na natural and you be see na fie pokuya ekuoba sabe we ba ya ye ebi mata ebi sita na ebi serious nyina da e wo face dental school park e we am me that 24th e we am e betia dental agopra makase pa so nya ye ikase pa ebi meri asita esa se wo ye odini ni owo abrepo owo hene
adeɛ kyi kwasi ada yɛbɛyɛ so nkɛseɛ ɛne so bi si wiase da APC manyina wɔ man mu nyinaa yɛnyinaa yɛka bɔm wɔdi awisi kɔkɔbɔfoɔ wɔne wɔ nua ne wɔfa nom yɛka bɔm ɛyɛ som kɛseɛ ɛde akae abewakyi a ɛwɔ dwuma pa a wɔbɛdi yɛ ɛsom ne nyinaa deɛ yɛde aso ne wonyam sɛ APC asafo no yɛbere wɔkyi apɔ ɛnɛ n'afɛ pɔpia enti yɛyɛ som kɛseɛ a yɛdi sɛ yɛyɛ som kɛseɛ sɛbi yɛkɔ di fata no a ne fata no akɔno sɛbi yɛkɔ sɛbi adan yɛkɔ akɔ ani ase ɛsom kɛseɛ no ɛno so yɛfɛ so new town hɔ a ɛna 25th of May yɛyɛ saa som kɛseɛ no yɛyɛ som ne nyinaa wɔ paaki so yɛsrɛ mo yɛhyɛ ne nso APC mmɛɛba nyinaa ɛyɛ dɔm kɛseɛ na ɛba eti yɛyɛ som ne nyinaa wɔ kɛseɛ so ɔfɛn so new town ti yɛn nsa no nso na ɛmmoa yɛn sɛbi na anum abɛgya mo yɛn ɛnna na wɔtwerɛ yɛn yɛn fa nkɔma yɛn yɛnim si yɛde bɛto abɛɛfo tita fidie so akasa fidie nyinaa so ama dɔm nyinaa ate sɛ nnɛ ayiki rɛfɛ nɔbɔfoɔ ne gyata ne maame na wɔtwerɛ 22nd of May 23rd 24th 25th ɛna abɛwakyi a yɛbɛyɛ n'abere mpɔyie yɛn mo akyi sikasa sɛbi yɛda so nyame ase adeɛ akyi so ada santiama ne ɛkwan so yɛbɛbu kan ne asora ti amammerɛ kwan so sɛdeɛ ebusuapɛni mɛnsa abrampa na abisi poku ɛne odi awisi kɔkɔbɔfoɔ ne odi amam si ɛma adɔfoɔ ne ɛgyafoɔ nyinaa so nti yɛnim sɛ mo de bɛkɔ ama yɛn nyame kɔ so yɛn